Okay, anope. Pacho pay de boko. My sister mechiri ba miensa ene no. Wa free mu last year no. Na ne ba oja eba ba akope. Even though kra no ne papa ne tie no, no mu ntimi hwe akra ne ye. We na se mi kunu so epa akra na sem. Ene ntemo no mu nim se yenya ayeba, yet no hwa. Ntimi ka se o ma me be fa na mi kunu asa ka ko fa ne bla. 96 no mu ntimi hwe ne ye no asa akofa no. Ti adima yanka bia nhyen da ko wa na be ma ne se onwale menuane bio. Empenifo akosi nkonya wi beka wose won na be man so betina ye fie ye busu ye fie e wo krofrum ye wo sister kunu no okay na no ne menua no atim te ehu ya so wose wakọ han dan na dan na wakọ han no on fa menua ne nkonkotena mu bi ono nko na ekọ akotena bi adenti na won fa wo yere enkotena edan ne mu bi a wose won wale ni bi me ne me bra na chiri ba menu no me wa film etu ho anamon ekọ boy ni fie ye beka boy ni se won ne menua no ntena bi ene ase ene yentimi so mfo so se chinchine a ene na wale no nti ene ko na ono so nko na jame nua ko nti bra me bra ne ti ase no na me bra no esoso me nua ni mu ise na oja wale ne be ma ne nhwe akola no ti me nua ne ye na adwen se odeni ko that time odeni ko nhira ena me bra se da bi mo fa ne nko ba bia na esa boy no krampo ebeka se bia ye ntimi nhwe ne nti na ye de ne aba nti ma fa ne nko ba bia no ono ababua fofia antoata ena me bla no so efiri ena me bla no so ko firi mu na me bla no so firi mu no me bla no so firi mu no ena ja me de me nua ne de in fact obi anim se ne me nua no etie me ni me kru na tie so otimi eduru bra bi a otimi bedi me fie na nsa na awotwe na wakọ timi nua ne de me ne ti sei ena ja enti duru bra bi no na chese me hu sa ho me nua no ho kire no sister akura ntimi nkwaye adwuma na mse fa akura na mam na akura mia me be fa akura ko eni ya na wa sa be fa akura no ntimi hwe akura na me ti akura ne fi no me na me de akura no ko to school crash wine de akura no ko to school ti data na me kunu ewo ho na de hwe akura ya enti 2020 na me lockdown mu na me kunu e be free mu ti me kunu free mu na me ni akura no wo me nkyanya me so me wo miensa wo a me hwe wo enti me kokoye adwuma wo bebe bia mkoye na ise minni time sa te wana me frɛ me nua nam se akọ sesi ado on se da ni ho enti befa owusu wa akọ wo nkyɛn na wo de bibia ni a se kakra na me menya me de be support na waye enaja me nua eye ni sa to obefa akra no koye last year ni mo wa na me nua frɛ me se wonti apo enaja me kokohwe ne ye Lawson FM ko bro nyam nam kokohwe timi ko tra no ho kakra na chesenya yi na mede no eba na fofia anto atana me nua ne free na me nua ne free mu no na ne ba no omo se me na akra no fiti ne nkura be me am na 20 me na akra ne ni me nti me ni akra ne ntena na me sister say that time na akra no me che na me kunu wo ho nti na me kunu bo am nti esi ano ono de me di na chi ono no won kran ti wo de akra no ebe kon kran wo no ne nchen na msuyo se ne nyina ya anuafo maame ba akoyem eneja me sister de ne call sister de ko wa na be ma ne bai se o ma me sister ne akola ne ntena no na akola ne ye ne banti me sister fa akola no emra na msuo da bi na wo fiti akola nkura bram na wanhwe maame ne ti ase kura wo yale da no maame ne fra wo se yo mo ye exams na akola ne se ni fees ni wantwa me ni nua ne gina fon so ka che ne se wo ne bi nti obefa na wanfa no ono befa nti de to aso wo hono na ye ka se ensem nketenkete na hyehyehye mu nyina ye ka na ye nko enti me sister de akora ne bai me sister de akora ne bai ana me di akire ekohwe ba bia wo de akora no ekotena ti me ko na ne maame wo ho na ne maame ka kire me se wo sere me sesi a wanyini enkora bia ni ne nkyenti wo no na se ne ba ne mfa owusu amla na wonye de won suma na me se o maame se won cha na o ba betena de a me ni problem ni mo mesiro busumi bia me ba behwe na on suma ne sesen on mani nko school obetene fie o se bia bibi nkitinkiti bia na akra na yam kama osona na ohia sika ohia se behwe no ne papa amfa sika ama be du time wanyini na wo na wahwe no wo besansu ama wanom ne de ne na hu se fa ne bra no on suma no na mesinya hwe busumi bia mba behwe akola no ti busumi bia me kokohwe no ti bronya ni mo me ko enti January ni mu
ebi wo ho amekọ ne wo fi Sunday na mko fi ebi won so a se wo kọ akra ne wo fi a ase omo ma wo chance ma wo me akwa so omo taretare ho tebu a me ko school mo no makọ bisa akra esi ahụ te sen ade na ekọ so wo fi se wo ye okay ma me na di nkoma na aja enti sister bi so wo school mo ne maame adamfo no na be sister mba ne be school na se bibi ha na frɛ me na ka kyerɛ me ti mo no sister da no ba na ye musomoso na me bisa na ase de wo su ne yam me bisa no wo se ne papa yesi printing fee na ne papa si wonya sika exam sinta akwa ne so ye de esu na me si o na esa de a na ofre me sister ba panyin so wa akra one of sisters money bi sister me wo dwom ti money bi me ye a me de bebro na o de send ti dan so no so o mo ko excursion wana me ma sister ni sika bi to wo se akwa ne ko ba bi of fan to na sister ne de ma akra no na akra ne so de ko ye ti me de wo ma ko hwe nti won ma bi sister no me pa cho akra no oba school sister nse bia wo ba bia na wa ama na wa kasa ti na no me won first time me fe na abisa sister o wusu aba school o sister be say yin mi hu ne da o si be say na wotwe mi enu ni wo hu akra ne da no akọ school ma ko bisa ne nanfofo ni bia ne nanfofo ne say wo me school na me kra me say ada ne papa yi na free school mo de ne ko school fufura na na me ko fie na me ko ofie aja me ko ma me ne te wo ma chia no wabisa wa misa me kwan so nti ma me ne hu sem twetwa me ne no say akora no oni ho na ne papa de na ko mo obi won kran in fact am say anti sesen na wo na ase ya ma akora ne metena won che na so na oda ko mo obi won kran sesen na nti wantimi amo ya mane se me ka ya ma me ne yeso be bi na no na ne ba ne pie free edam na obai me de akora na ko me ana me de na ko mo bi akora ne se me ame ba na me se papa sebe yenye esiremufo ne akase yedi ajade enti sa akora no wo ba me soso me ba na akora no me nso obia ne ntam obia nim se anya me kunkuru owu ya nko no mu nim se akora no anya me ba no mo frɛ no staff ya ka akiri no obia nim se akora no anya me ba enti se wo pese wo kyerɛ se ye nko ba me so pese me ka kyerɛ se akora no nya wo nko a wo ba enti kokofa ma na awotwe kokofa akora ne bra na akora ne ntena obi nchen won kra wa bra ne maame nua se won ne maame nua kwotena na se enye yedi a ontimi ne obi so nkwotena ema ne nye enti kokofa akora ne bra wana me sister kunu frɛ no ye bɔ no so de akora beba afi de ofrɛ na no afɔko wa broko ye kwan bebre so a yenya no ema ye misa akora no ho asɛm emfiri no wo waya ya hu akora na chi bia ye nim bia wo no ansɛ hu bisa wo say o East Logon ye nim o East Logon also akra no enfa be men twetwe nko wachi ye mic ni ye ma wa na wasan atwetwe ho ko akira ye omo so omo ntehwe ntimi sre wa kasa gu mic ni mo ma me also akra no o East Logon ba wan kire o se efie we anase efie we be ma ne friend sen ye friend ya aboati de na nam so a ono sister ntem te ya o sister di free mu no that time on sister ntem ate babru 10 years be se be 8 years kwache akra ne nyansen akra no 30 years o ese omo wo ye no kra anche bia na wo ntem te ye ansa na o sister be free mu time o sister te ase na papa no hwe ne ba no dabi sa to so o sister free mu design mpachori here March na yeah afinie na just akra no ne life e wa asase so be 12 to 13 years nyina no mo am nchen na akra na tena ti die nti na sister free mu de obefa akra no me pachon na minim ma misa no me pacho me ye na me kra me se me mfa ne man fi se o ma me ti ase no kra wo hwe akra no e na me so me sister no ensem bie ni wa on kan kire me ti minim ni secret bia na me se papa wonim se ada wo frɛ wo a wo ka che ne se woni sika no kra no na phone the speaker me ni mienu nya na ede etie wo si woni bi ena de me dwen ho ne se akra ne te ne maame nchen se wo ye ne maame o me nka ne maame nua akra because one watete na etisa wo be fa na wo maame si bia o mesom o soma no a eye reasonable kakra eno kwa enkonzi o kakra na do na kwotena maame nchen na wasan atamakra ne se me de na koma obi e wo East Legon hefa na no omote obefa akra no ko East Legon ho acho mo wai aboaso ntonso aboaso heye no abetama obi hefa na one ne nana ne kwotena ai
ni nana ne tifi omo ne nana ne nya tifi e wa aboa so ho wa betam akora no e de na firi aboa so se East Legon ho ne yire ho na ode ne kwa na se ono nka se woni yire serious mu bisa na nipa no na me se me mfa ne ma ne kire se wo ya ba ya a obenya na ayi se obebu ne nsa be ma wuntimi nkyerɛkyerɛ no se ne ho ma no ntimi nkyerɛ ne be ma no e de adwuma me pa cho me nima adwuma we ya wo mema ni bi wo ho no mo te se ma omutimi kyerɛkyerɛ ma ne baba obetimi akyerɛ kwan a ubu nsa betimi asiesie wo memesi ko Korankye wo ba no wo ya ade se wo ba wo be ka so yo ba so ye be ma but bia na wo papa ya ye kan wadwuma a wo ye wonte fa ko bia na wani ni aba ya ne ho afi obenya ne menses na be ma bia be kyena ko hye dem aka kyerɛ ne se me na me kyerɛ kwan afa so de pa de to pantim na wo wie yi ato ho no abu na to dwe enti bia na papa wani ntimi nkɔ ne so enti nkomo ben na kɔ so enam so ma pani wo betam bei ekoma a wo maame ede na kɔ so wo maame fie won so a watam akora no ede na kɔkye wo East Legon questions a esi ebisa questions akora no maame ewu ne maame ne maye sen ono nkwa Lawson FM. Producer mo fra ejabo atento so mame ode akora ne ko East Legon fra mo kra mo e pa cho da bi se man ko fie akora nka ni senka wa wo kɔhwɛ wo ba no wa nkwa a kam nim se woni kuma se kora ena ne nana nso so wo ne sister yi kasa ya o ka se o mia na me se won fa ne mra nana ne so se mo ka kire me se wasira me opa me kyew me nya na ba bi akora ne wo kɔtena no omo ye sikafo omo so omo pu akora ne na tena no omo de na ye ka slave trader ebi no child abuse akora 13 years o de ne kɔtena sikafo fi ama na kɔpra pepa abra ne maame nua wa ha wono ne betimi ahwe na mana ko school ye nkase akora nya de ba se wo te wo wawofo nkyɛn ene se wo kɔtena obi nkyɛn no eye different obi timi gi obi de eye ne yie obi nso ge esɛe no good morning ejabo atin pacho pombo ko de nyame adom oba a wo ne wo ababa awa oba ne hwe ne zen Mama una mi bisa wo kasagu ade nim ye owusuwa asemo oba a wo ne wo ababa awa ye fe no owusuwa ya wa firi mu ni nua ba ye fe ni Lydia owa ha se ha ye Lawson TV afra me Frimpomaa wase akra ne tene nkyɛn besa afini ane maame firi mu wa be fa akra no ekoma wo maame ekire wote ye yaso de na akwa akoma obi se onkonkosom eje no kre sa chobwa kanokure wo mu kire me de na asie akra ne wen akra no maame nchen e wa akra o maame nchen wen enknai o maame tenkran fan o enknai East Legon enti maame no wo ntonso aboa so a sister Lydia eba ne nchen baabi a na first akra ne te a ya na otimi besra no okoni sukuu mu ekohwe no saa maame no ye hwan ono se maame enti kire mi mu e maame de ye woni ni mpon ene ye wo ye maame nua enti kire mi mu o maame nua de ne to no ho eti maame nua ene wo East Legon ho no sa chan aja bo aten akra ya wo ni free na hyase wo hwe ni drum pempen so oben akra wo ye me ba pempen so ben na ese me hwe ni drum maame na sama wo ka ene se ni nua ne te ase no for over 12 years ansa na odi wuo no wan hwe no maame nyame betua na me na oto ne ka nyame betua ne ka maame nka asem kyerɛw akra ne ye wo no me wale maame no maame ni kobo adwaman ena me ni awale ni guye oye wedded wife at the age of 24 years na wale maame no okobo adwaman na wale ni guye elo bi ati ne baabi school a okọ Baptist ewo swami me na me tua ni school fees yes an be ni be ko Lighthouse Baptist Lighthouse ewo etimetim me na mkoja admission fee ko Lighthouse ko busa so hwana ebe ya admission fee me na mko ni PTA bibia nti hwana hwa akora no maame o maame na wuko de ntwa so ensem de dɔɔso ye ntwa so maame na wuko de pa na mo yɛ se okodin knan 1 month it 1 month next go school na me feel mo say me hwa akora no
yaw na afia na ekase wo si akosu kobo adwaman na wuja no wo wuti wo yiri fie da bia wo fa ma ene wo mo beda me ni minia Francis ene huye me kwaka wo ne mentokwa saa na wo bu minia no wo si minia ne boy adwaman ene de saa na wo ka akosu awu wo si wo boy adwaman wo ka se nyame be twia yen ka ho yaw wo ka se nyame be twia ka Ude nyame wo betwe eka yate ye agi wo wusuwa ye di pini kra ye ni bedi wo ma mi bia ni baabi enkran wo ma mi bia ni na wo na ahwe no se mi me bia wo wusuwa fa so nyini du sa wo ya no na wan minimi ku ya tete wo wusuwa na wo wan efiofo akra se o mo bedi na efiofo se ma me fa ne mamo me ma mi de djaba wo so na cha akra no edi wa nu na cha akra no ya wo so na ahwe akra no wo so na ahwe ayi wo kasa akosu no kobo adwaman wo kasa akosu kobo adwaman ya wo kasa akosu kobo adwaman ebusua sia na ye sia di asam na wo kan ye wo ka chi onsa kobo kobo adwaman ti na uja no akosu no wo wu akodi obeka bi aka na emo wo suwa na ye ma ne ntiro obi nchen akura me matete na me na wonim so wo ba wo na wo akwa ni wo nyine ne pompen so na wo he hu no wo so na de no call baptist wo nka no kora yawo wo so na de ko tro me ni me ku na so akwa ne nsa ko tro ni di wo baptist school akwa so na de ko e na wo fa ne mpena wo nka no kora yawo e na fa ne mpena wo fa akwa so adanfo patient me ni me Francis ye hui me ni Francis won wo ko fa mpena wo ka chance ono ne ko boy adwaman ye de ya antete yesa wo ya antete yesa ba bia ya ware ye na hwa na ye tena ye mfa ye kurumachi wo na afa na chi ko fa na danfo mpena eja boaten de minim kra ne se obi wu a ye nkanechi asem obai ba ye mi bisa ne se eba ne sen na ne nua ne ntamte ye de okan ye ne se ye omuntamte kra dada dansa na menua ne firi mu enka omunso de omo kan se wokofa sister ni na danfo ne wan ko omunso betimi aka ene subject matter no eye wo ba ya wo be fa na firi ha kwama wo maame a wo sa transfer akra ne de ne konkran se won kwotena obi nchen eja boaten maame asema me ne wo ka no me se asema wo de ba ye eye wo be yasem me di kan ebisa wo yiri mu se de ne si ya wonu amunua ya wafiri mu entamte ye enkom so betimi akansem bebre ba mo so wo muntamte che kura ansana wo ba yi firi mu etu ba ya yesi yenka owufu akira sambone wo ba wafiri mu ajabo tijira so mame enipa wafiri mu a wontimi nya no emeyi na no se adwama ade tu ne so se ye no kure se nya no kure wa be ka dia to mframam radio ni TV kakraka so se bam abra wo ba ho nkomo ne yedie maame asem ko ti suma kwa hin si betima ko suma kwa hin ho wo ba no asem ko pie suma kwa hin ho de be oba no asem se eja boaten wo ba ho asem ne ye kanti adan na wo pese o divert gu oba na wawuo na nimu asesa adentia ye twa so enyen ka me ba no ho asem yes ehona me do wonam wo ba ye mimisa wo yira asem mimisa wakra na maami asem ti adan na sumankwa hin wo kra mko ye nyina pese o twenwura mbegu de wawuo animu ase all because wonu ni nia no obesori abeyi na no meboa waja boaten me chefa maame ma nche jo kan ye de mi bisa ne se wo ba no efi ni mofra brem hwan na atete na bedu last year na obefa ni free wo nche hwan na atete akra na ofe hwan na atete akra na me pacho ane o maame na me nso atete akra no enti se o maame atete akra maame pacho ye wo ne ketwa no ye no na ni sister ba ko efe baby ono na akra ni kodi ne nchen 3 months oni mfanso ni mele no ona ko twa akra no eni oba nti o sa akra ni san ye de omu ba ye fi ni sa baby no eni ko di ni chen 3 months sa dan sana me be yo ba no ho ade matinti se dina esi akra ne ka kire o se ne maami wuye no ne maami nua mu ntimi nhwe ne yie enti no abefa na kwom obi won kran no ana maami chi akra no me ba omo to maami nua mu wodi okodi o maami nchen o maami ba ko wo enkenan okodi ne nchen 1 month na onko school
omo yeso mpem si da bi obeba kumasa be sna ko school ba me na me eja me na ba na me dia me ne ma me ne ba ye ni enu dia ye ni betime decide ama akora no e na omo yeso me fa na me ye se kokot e na omo eja akora ba omo dia akora ni ba no omo yeso gise me discapa mi tieska akora no fe me so omo konsuma kan so bo bian fa nko mi tieska ma mu dia akora ni free ho bai me ko je me ba ni ku school akoko mo be ha akora no maame mo si mu ye ni nua mo ba efie se mo be ha akora 20 cities na mo de ma akora no mu fa hwe me efie ho 10 cities 20 cities na mo de black akora no me nka hwe me ni because me ba na eja bo atede na nka woka wo na adu ba ena so betimi ahwe wade na wabetam ntinka obi na emefa no emfa sika mre no enti wo mu do omani na beba abehwe no me ba maame o mu do omani ena beba abehwe onye omu na bebre ni sika akwani ta chi nya me se wo mu to no nti yese baby a wotie no okọ school okay baby a wakotena wa akra ho no school be no okọ ni school papa okọ ni school on ko school ka me di hu ni pictures nya send me see here akwani school okọ ni na me di pictures e di fear o ti nya send me see here enya akra school a wakọ asem ne ye kan wa ho me se akra no wontina wo bi nchen wontina wo bi nchen se na onim se that time ka be fa no ketekete kwotena wo bi nchen enye nna na wa ye enipa no an na wa hu se ne maame ni wo no e na abefa na kwaso no ya ontina wo bi nchen oba pa gina so mame eja bo atimpa cho gina so mame akwani ti me se na me ti ni niema me ho the pass e ho ne paboa eja bo atin gina so meba mame meba eja bo atin enna eni eja ene wo eba so tumi mame muntie me ha eti se maame na firi mu na akra no mo nchen na no ote a eja no so otumi so otimi be fa akra no kokotena ne nchen but eja bo atin gina so mame wo na wo ye eja no wo oba ne so tumi se ne maame afiri mu na se ne maame nchen na no ote na mo gyae a wo so otimi be fa oba no ekotena wo nchen se wonim sa but emra ne nkyere se wo be fa oba na fa no kwama wo bi abra wo wonti sa afie ho no me fa ne kwama wo bi point of correction enti eja bo atin me ba senka wo a wo nchen na se mu jaka enye obi point of correction eja wo atin mami nka bibi nkyere o senka wo a wo nchen ena ebi a waware ne wo yirete ena akora iti mo nchen a emra mu nya mfom mra wunya ntomra bia ba se the fact say wa fa akra na kwotena obi nchen won kran na sister yi ka wo maame wo so maame ka kire ne se nipa kro wo sika pa tie point of correction en kan cham dan ko mo obi ba na pesa wo tie ase no etu de na kwama hwan o ye mabusuan ni me na wo na ne akra ne te ana wo de na kwama obi me na me di akra no ko yi ma fa na ko ma obi eja boate emra ne nka ne sa eja boate emra ne nkasa sa emra ne se ida sa akwa ne betena ne maame nchen anasa ne papa nchen enti sa eja no be fa akwa na fi ne maame abusuafo wa wo nchen ene sa oba ne tena eti ada na akoma wabusuani na ne sa wutimi de ne ma wabusuani dia die ne si kwan se maame na abusuafo so betimi acclaim custody of the child no mo nchen minni mabusuan sen o maame die nti ade na abusuan na ye me ka minni mabusuan sen o juma ne san maame o maame abusuani ba ko o maame ne wo ho no dia o to maame nchi ba so maame abusuani die me maame san maame abusuani ajabu ate die na abusuan na ye maame minni mo chire mi mu kakra unu problem o di mafamu oba abusuani mu ya no aduane ne e bi amma o betra ye fie mfie sen tena ye fie ni ato aduane ma wudi ya ni timi nhare ba de na komo obi mama so betimi ahwe wo wusu a ya nka so wusu a ye timi hwe no akwa betra me ncha no se me hwe wo akwa betra me ncha me fra wo da me fra wo da se no obaniska wo ka chem se wo maame na tete no wo ji akra ne ma course kobisa krofrom efie na efie me say ntimi aha su ni ka di kweti awuni ye efie wa awuni mi ye oba efie ya hye wo pa de na awuni mi ye kama mansa nyina na do ska fe me ana force na fe me akọs na hye na ebi so maame abrewa ni didwa wa nua mu wadi adi wa nua mu wadi enti abusua no ba mu de ai na wo ya wan ka se wo obusua se watimi aka wie
Who did what to me can you I didn't know him for your bush now. The only say a bush of beer or be about a didn't free who I bet if you know I had one up and then I wouldn't fire. Apart from that, wouldn't stream fire would be. Wouldn't say the fear the Obi Wale and what didn't Yatina nephew. Who bet smell your fear? And I am with man, Michia Danica, and a Michia. Oh, no, we try. Oh, no, we try. Oh, yeah. But also, kind of crack and won't oppose you now. And to cut your pet. And I call you men and name and Tiasi. Men are not so sure so say good dear. I call you Tiasi in Tikadia Ope. Eja Boate. Hello, Mr. Boate. Hello. Yeah, Oba, Mr. Boate. Producer mo mehwe em se wasan ye frɛ ahoma no so mo mefrɛ ne nto so mame na ye mfrɛ no ye be jai sa case we e ma social welfare na ye frɛ Ajaboaten ne nyina yakɔ na empanifo se ye ne ye kyerɛ no na wontie a na empanifo nkyerɛ ne mmra no because there why ye die menti ase emra ne se akra ne betena ne maame ana ne papa nkyɛn parent mumienu ɛna mo wotumi e wa akra ne so enti so ɔte ne maame nua nkyɛn na wo mpene a dinti na obefa na koma obi obefa no koma ne nana abusua yi wo mpene so because wo nim se eye wo maame ye omogya na o transfer na free wo maame nchen won tonso aboa so akonkran isile gon no ade no wankra abusua yi se sa akra na nya wo nkwa wo de o eye wo ni abusua bi e na akra na ye modea akra no ko isile gon afre mo da me ba cho Debbie Lawson FM. akra no Debbie akra no na mi bisa se akra na nkasa si na chiri ba bia ye nim okita phone onkuta phone Ajaboaten producer ne nkasa won pe time mmra na yenhwe ene ne nkasa na yenkyerɛkyerɛ ne mmra no ye kyerɛ na wonte ase ne be ye twan a na ye nyina ye kɔ social welfare na ye de Ghana mmra akwa kansem nti se emra ne kasa maami enye akrai ne ntena na afa hɔ no kasa fa no koma obi transfer to transfer nso so a na yaten ne ye de afa hɔ nom nti oba pa montwa mi wani mu hɔ oye Malidia Mame me da se na mente Yaboaten ase kra wa wo ba se de Lydia esi kan de na jasa wan to ni anhwe da anhwe wo ba pi se de wo se osi ehwe no aseja na wo fa na wo de na akwa ma na wo na de nkeye afa de hwa na chese ono a eja Yaboaten ya menua ba ma de Yaboaten ya no wonye na dwen so obe wo ba no atete akoda na nkasa anya do e wa akoda ni mu sese wo de na akwa ma wo bi ye kan wo se ye o ma menua na ma menua de asanya akola no so de ma menua wo ha so ti ase na chese akoda ni sese no woni edobia onne no ho so ahuno wone no ho se so ko school se won ko school so wo fie na wo ye adwuma ema nipa kro no se yo ma menua kra na ono so ne ma se wo na esi niema wo na eprapra fie wo no aduane na nyembia no se na setena mutia eja yawo wakwa akohwe se wo ma menua na wo gini di se wono de wo sika obehwe akoda no anyembia wate wani akohwe chese wono ankasa akoda owusu ai won hyeda ene ne ntena be sa afimpo dabi enyo eja yawo ye wo se ewudi akoda ne ba baabi owo bia no ne maame no so wo right maame ne ntiase eni nti ne maame no so wo right even sanke bi kra waware ena wo ankasa okọ adwuma ba na aba beto se owusu a ene oyire na tie wo di nsemone kra obetimi atea no na wo de na akọ mu obi ye kan wo se ye o maame nu ase de be ya wo be dodge nti se de maame kan ye no eyem se social welfare fo na beboa na wate mrase ehunu se ye nton akoda anase wonton no kra na ye mfa no nkonkomma wo bi hunu sa ye ni no dia wo kan afa na maame ite Lydia ye te se e yo maame nua wo so de na komu obi nipa kro no wo sika pa is Lagos so de ye dim se aja mpanimfo na tetete ho eti se wakwa akohye ho ya abawa eti wo ba no pese ho ya abawa eja ya enye adwuma eni ti akoda na wo so me ye hu ba bia wo sa akoda na ni je ho se ehwa na obetena ni ate ase se won ti ase so na abi areho se wo ko school kra wo ba wo sugu ne yem enya fe adenti na mma ne yesa ne onu mu ne maame ni ho na ne maame nua bia obetete no ama na nya anigi aba ne maame fam nso so a wo atam na akwa mu obi se mia me ba
ne se wa wo ba sa na etete akoda ma me madima no asia de omo ye na be ha akra ne da chi wo man hwe ya wo se ma na me ka bibi se obi timi fa obi de eye ne yie obi timi fa obi se abawa o ene ne tena me kai me wo primary ede ko JSS ye yanko JHS o manyini madwan nam zia no ye wo JSS no na ababa wa bi ni sikani bi pa na te wotachiman na ura sikani ni fia sikani adom amenchia no J Adom Limited or a contractor e wotachiman no ne papa ne nete ababa wa no ura fia wo hu one papa ne ma difference no sikani adom ne ne yire Wamu treaty ababa wane te se wamu ankasaba. Wamu shakure ya to the sense edru baby neja nipa no ye ne dan obeko. Oh say ebi ye me se wate ase. Eno okoye enti no obetimi fo obi de eye ne yie. Ba obi nso fa sei no nti agya boaten. My one ne yere omo ye nkansan sofu maame. Na me baba o asin fosu. O kan kansan sofu maame amenti ase. Ni di pa de epacho menim tin cancer na ye hwan ya mami asori ni ye asori ni din den cancer oh okay na me ba eba o wale wa sin fusu na ni oyare na ni kun ede ne ko mami ne ho o wa kinkan su ede ne ko mami ne ho wa kinkan su ana okosa ne yare enti osa ne yare wie na osi ye mbogbo akola ne mbogbo su no ohia eja ne na enti me ne meyere ye wotwufu anyira ase ne nkwalai ana ye kota me ba na chine ye obo nesu enti ye bo nesu wie no ana ye ba ye krom enti ye krom ma ye ba ye me to ho me nim ana ma me sofu me ba no ko asole ni bi enti ho no ofre ejamba cho baba ne friend sen eduwa wa wuni ma yembobo din ne afanya identification no se de be hu se we asem ne yeka etu baba eduwa one kwa asori ni bi e na oba ben so na yare ya aduwa na yare ye okoye ne kwa asori ni nti okoduo na obedane asori ba sanete okay nti yenchire mu yi to odane asori ba sofo ne hwe ne yade wiye no e na osan bo na su okay ejama ne so ma yente wasem ni yi pa wie no ane ye de yesre kwan ane ye ba yi krom 1 month abamtim wo ho na me ba ne frɛ me bedu afrɛ me sɛ maame sɔfo ne sɛ opem number na me sɛ opem number de ayedai oso opeso ni me di nkomo na me sɛ ne eduwa me de ne to me sister she friend eduwa na me sɛ ne eduwa ane fama na sɛ wo anyame ya adum to kwa asole bi di fama no oho na maame no efrɛ me sɛ papa me pese me aya na me ye sofo nti me ni me kun aya na ye boa nkwala ni bi no mu ko bi police ana immigration ana se fire service ana soldier nti sibia omudi me baduwa atna no wapena asem tu opeso oboa me nkwala no na me se ende eduwa ka che ne se ende me da nase ahona maame ne frem se ende 96. Nuku se ohia me ne me nkwala no na se ye ba omumfa omu school set ene omu Ghana card ene omu birth set yenye ni photocopy na omumfa omu picture nka ho ampa ana me do praso na me yes me ma omu yes anyo ma ni nyina yade ko ene no se o asase no ombeto forms the forms no nipa ba ku bia ye 3 million nti nkwala mienu no oje 6 million ana me si me discount man no se na be shase nti ska me de ko na ye 40 million na me de ma me ba ni so won kan nti o kan ni ye de share machof maame ne nsa no so de share ni ku ni nsa nti o de share ni nsa no o boss no se aso na o de bedi hu dwuma nti akwala ba ku bia no 100 million nti nkwala mienu no 200 na me di 40 million man no endi bosumi na papa ne sa frɛ me
oni maame no nuku na yere no papa sofo no okay me bomodi a se papa na oso obaboa enkwala no ohia sika ana me se na sika ya me dia ma wa metoto me nsa yi so onya abotre kakra so ohia ana me ma me yere ekọ senis 60 million ma papa no ntino ho no metua 100 million and 1 week ana wo frɛ me na me se papa nya abotre enti obisika na da me nkyɛn 50 million ana me de kɔ sɛ papa no saa biem enti no metua 150 kakra no 2 weeks na papa na saa frɛ me Osi yam face ka me say papa se be ya manka mayam fan kwala ni wie ya fan kwala ni wie a na ka metua balance no oso o muso o muhia na msa di 50 million is a source me de ko sane no na ko ye 2 million 200 million and 200 million no na now the time papa ne ya frɛ na omguso kwala ne nchento ombobo ho kwala no omguso papa ade na oyamsa ya wo ya me honjo me anim sika saa o na saja na do time dia ene be 2024 ni mu ana 23 ni mu enti ya yiwe no sa frɛ me sɛ sesia no omo a na do time no ya fam no amafoforo bayi no waji wo mu nyina enti menya abotre no oguso a saa 2024 obedi ho dwuma aya no wa frɛ me say na mse papa na wo frafra me ayeyi ana enkwala ne mra oso onya abotre minya abotre 24 abetwem 25 abetwem 26 papa na ada na oyam sa me so say sia no me obisika na bada no mabe fie mabe pension say de mi di kra yam de me yafo na wo mwa me aja yafo de na ye o maame me bubugu form mfie miansa ne fa won say otiwo say ne ye hu me a meti studio minim de ha o papa yi be oka wom na mi tues kan say me pe me mani da chinti me mani ye ti because otoho a wo maya na be hwe me mani da chinti papa yi temia no nam se papa se sia de oye me hu so wo da me be manso da me ni so aka da me menti ase o de fa kwala so mtumi ngom kobie enti fam skap mame o de na ochina me hwa mtumi o se aka chem se enkohwe sofo ne kansa na yire no nuku no se enkohwe anti oba ne na ye sofo okay nti enkohwe ti sofo papa se enkohwe na me se eja enkohwe a nyame be kama me enti obi chem se kame fa nko yeah mateja na amampofo aba no say sofo they do connection now goro sofo ase sofo ye goro eja nisu a woti nyina no mete wase pa se obi a nka okọ pension a wokọ mabampo de edu so a sese nka wo be ye ene se nkaja wo benya kombifu bi atete are ya twi makona sadin papa bi guso ni achi abomu papa bi sisi ameda kra mesi kra no aka sisi ameda mesi aka 20,000 kebetimi bibi kakra wodan ni mu aka eja na ofra wo kan se opese oboa wo ma no ubi se akire hu se sofo ne yire maame sofo ne kunu wo matimi aboa wo bi pen ana ono ana se wo aboa bi pen ba wo ade wonfo oni ehu ni pa waboa no me mfa mani hu obia woni meja eba no connections se ya ebi wo hono ma etese chacha wotimi to bi ema ni di ebi nso wo auto ani edu etie bia connection de omo wo but momo time no e na ebia niam akoye bisi basa but maame sofo ni ukunu nke ye kasa sika mu sha se etua ne kakra kra nke be ko na atimi ka kire eja se enko ba bia emu oya obi a ode ne ka kire ne se enko ba bia emu oya wo se D4 cancer sofo D4 cancer sofo e die bebre na wo Ghana ha de ya kana semi eje wo wodin ye frɛ ne sɛn mom de maame me ka sɛ minim ne din a me ba ne kra mfa oba pa wonim ne din
Me ba kasa kese mame unim ne din bema bacho unim ne din difo nkansan sofo na waje mu opapa sika no ben we no unim ne din ofa unim sofo ne din no se ne din de ben we no se ne din de nana kwatin Edward o san ofa me mente hwe o me amete akra no mente hwe oba de na obo wani se wonya din ne bo kase edin na mo na dada no se Edward o se din na eden Dauda na wunim se na kwatin Dauda bi wona mbisa wa usi wunim se sof ma me ni mbom ni din na we se sofon omumienu na mode omo aba wo papa sika wakotu anya oya eti se din bi o tirim a din ti na pesa wakata din ne so din ti a na me ni se sof ma me ni mbom ni din na oh ante wo papa ka sei ode sof ma me eni ni kunu wo papa sika ne modu e bia wo na wunhunu sika ne modu pa o se sof ni din de sen so sof ma me ni kunu ne de sen ase ode nana kwatin Edward nana kwatin Edward onso se kwatin den Dauda chese de eni emfa Maame eja papa no ne ne yere no mu yakoyifo o se ode nana kwatin enso me kwata ni sika ni nyina na me yere kwata ni no ode de me ba edin ya me ba yi bo no edin be na eba o mobile money ni so wan ko se eje din be na eba mobile money ni so mpepe di Dauda no Dauda den me pe full name no ode Dauda kwatin Dauda kwatin kuro ben so awo chechi o akinkansu okay wo so for maame ne so number ame wo maame ne number producer beje maame ne number mon check maame na nkasa so din maame no mi ma frɛ de mi nkwala no ma nyina frɛ no onfa wodi me pese mi hu so for maame din because obi a eja wo ba yare akotena ne nkyɛn wo ba ne di san wɔ ne nkyɛn o me ba ni odi afe kra ne wo ba ko di afe e wo so for maame nkyɛn de woni ma ne se difo nkansa so for maame wonim so for maame din 6.3 and me kwa no mom de nyam se oba na okọ so for maame nkyɛn me ba no me friend say on fa maame ni din maame me ba no say saa na omo friend wo na me say omo friend say so for maame na me say edu na de ade na omo pese omo de edu awen onu kunu wo on nam so a sese mu hu so for maame de na edu an so ya fa se mi hu ana me ka chen say edu sesi na mo so na maame hu maame no me ba no nti me mpese ma ya hawo nti eni nti na me yayi nti ka kire papa ne maame ne se me jimisika me ka kire me ba no e ba nso obe ka kire no fa no mane maame a ni di ni maame a afedi a me ka me ba ne se obaji ama na me se edu a de wo ye no wo ya ha me no to o kire bi no metumi aboa wo de wo ye me nti metumi aboa wo edu a efi 2023 be pem na mo mfra sofo maame nto so maame na mimisa no se connection na we ye no wo share process bi ase eja oma ne be fill forms bi o maame ne kwala ne koi ana papa ne se forms ne de omama omo afele wo ho teacher say oma amfa bibi ama mo amfele na omo gi information ya twere ye din ni ye date of birth ni ye telephone number na ye paper so man eno anu no oma mama amfa bibi an ka ho se bia passport picture na se na wo de na wo kope na me kope fire service na o bra nso immigration eti fire service ani obetua ebeye ye se so ya amfa kwara no kra na obetua msika ma me na msu yo mate na fe de akwan ya ode me afa so no ndi sesi ano me ho kire me maame no so a ode me koji ni sika no o tata wo man ze so mo ye den sesi ano epa cho omo de omo ho adudum oba wo ye den sesi galamsefu yi wo ye galamse wa wura mena mutu ana se wo ye ohoro omo wanim wo wanimu ani so fro e na brown so e ono si the same sesi mu nyina galamse ase na makwhye asemo timbacho producer so for maame mpeke maame mientum eja wo se kro ni din de sen akinkansu e wo fine region ben owo se ebeye eastern ehwa fosu side honom nti so for maame aba so for papa yo hello eja good morning mama pacha pombo ko de na me adom mi din Maame Frimpomaa na aha Lawson TV pani bi ne ma aba ha
Kumase a odi asem bi aba beto manim na mepese wono ankasa de ohia no odi to wanim miwi ameba wo nchen eja papa abaso papa kwaten nana kwaten mesro ohiri bani misika na umma mitua wamfa me nkwala no enne mejimade nyina ka bia mabobia no mejimade nyansa mefiri hako wosi ankɔhwe nti anam dia baha enti mesro mejimisika awa hasana wako we mi pacho bia nim wan fam sika mame a mefiri hako mate eja kwaten pacho wote ohene ba Me pacho mete ho. me pacho ni mo ohene ba ni sika bedi ho Na kwa mame. Me cleaner no so pen ba awo police ni fire. Okay. Dia sam na opeso aka me ka jo se me pe me ba. Eja ma ntie ni nchire mu no me wi amema wa bam. Why? Eja kwaten mi tie o. Me di nanim. Ekoye. Oni me di hu komoda bia me tu ho anamo. Ana no me da no ka kire me se o ma ne ma ne nye biim. Ento oji ne sika. Na me so aka mate okuada no. Me kwa akra me no ka se me kwa akra abnada no. 96.3. Enti me fra ofremi a se ko beto bas no me di nkomo no. O kana se me ya no wakate no. Enti me gusu a me sika enti no ba me ka kire ne se. Sabi me ti fa ne sika ni. Fa ne sika ni ko ya ko be sham because ade ne ko yo so unya bi magiska na ma na ye process. Me ka se me follow mo de na ebeche. Me pa bo se anya me pa du end no. Me twe ne sika na ma no. Eja kwaten ti we sure say woni ohene ba eka semi boko sei na wadu e wo ba ha last week pani wo hwa wanya yare eda ho no mo twe wom from fosu no wa nti wo kan boko sei no anti ase so bebre busaro ne papa ba ko no ka ho no ana me ka tell say ukuru me pacho oboa oka chem say nkohwe na oni de yediru ko ba bia nyeye nam so mate ti aja kwaten de okay wo ka kire ne say enko ba bia me ka say enko ba bia oka kire me say obama police fa ba be chime 96. so ade wo se me koye ma wo so onya bia mu dia wo so sika nko je wa de e de ma mi no ka say enko ba bia se me say enko ba bia ka mi nya se me kwa je sika ma no no ma so tie me ye Eja mi tie o. Wona me kasa me ne da no. Ana me ka kire ne se, ukuya na me kɔ hɔ. Ni bedu ya na ma me nyam se nka no korɛ. Aska kɔ di hɔ wi, kasi mi don process asi a, ebe ya me ne papa na nkyɛm manso. Sabe mi timfa ne sika ni. Ana na papa me ne kasa no, papa ne kasa se onya wotrɛ. Ni kɔkɔ bia loke. Enu du ande no, ni sika no, e ka bi obi o fa nka ho metua ma no. Aso me ne ka, oba busa se me boa. Me okan no me ka chense me menjintu me nim obia o nkra ho wa na oji scan no enti scan wo kokko me nim so wo kokko e bia no me nka so ukoko aloko me simi jimisika me jimisika e je sia na ye da me ka se sia de me di kra e me den enti me de me nti ase na me jimisika ma ba anko de me do ba de me jimisika mami e jam ba che mi tie o me da na se pass wo kasa e ya de na se me nkoye ma wo ade nyam se kan ko ache ana also woji sika me ka sika me ntua ma wo sabi enkuta me nsam me ne sabi se papa no yale fo mitimi ni sika me sera no abufo na aba ne ba wo ho ne tie me pese ma so beto me ni mienu ntam me pese ma so beto me ni mienu ntam ni sika no me sera na da wo ma abufo ko fa ju end me twa sika na ma no wo dia so se abaka ka ho a ofa ka no nka ho me twa sika na ma no Eja de okay ni o se June ending wabeka em se one wo nko a edi nkomo no na eye kokoam adansefo ni ho so what you say ba we de wabeka no wiase amansan nyina radio TV social media obia tese sofo maame kunu abehye boss June ending obetua osika no 20,000 no e de amount so wo hwe no aboka bia wa akira sesen eja be ma me fa sika na 20,000 ay 150 mpacho obua nti me fra me no me fra me yere aja me fa nya betre o radio so betre pede no he so kenya nya me so asem a bakubia 7,500 what na that we crop so by the same guys me papa no 7,500 Eja me pacho papa sofo sika no otua no physical cash and say mobile money me fa sika no otua no kakra
Because I don't count to the class. Enti mpacho nchiche mu no tuatua ne sensen ma yenye calculation no wa ha mathematics either we the calculate mame odi kantu ya sen ekwa ni mo tu ya sen ne yensesen hwe Or the 4,000 a buy. Pacho tell me. Miti opa yesesen 4,000 buy no. Actually, or the 5,000 a buy. Now 9,000. The woman on the 3,000. 9,000, 1,200. Actually, another 3,000 a day. A buy. Mate, osi ebi wo ho a we yen mobile money. Eja se osi ebi wo ho e mobile money. Ni nyina e mobile money. Okay. 4,000 no kwana. Eya physical. Matinti mobile money no. Eja meba. Se we yen mobile money a papa sofo we ni de ye trace mobile money statement enye den kra. Enti se wagye atumu se wano ankasa the physical cash 4,000 ebrel. All right. Into your very physical cash 4,000 no. Na yakwa MTN. Na yakwa akwaji mobile money statement. Na yashwe sika wa sendi ama. Na yakika bom na June ending no. Miya mejina mapacha. Na yate yasiye. Na June ending. Every 2023 bepem na kura. Weti miya train. June May echinechi yao. Nane ending. June ending. Time yente yasiye. Why? Mame. Epacha papa no. Mehuse oyo koshini. Dabi nyabotre. Nyabotre se no aba bedi ha eti ye ya ba matiefo ya dansefo ahwefo ya dansefo yenso ye ya dansefo ye man benefit of the doubt na June ending no yenhwe nkosi ho why maame mpacho ma waka matena papa no wo hu me hwenem enye hwe yentwa so na June ending no enti eja sofo papa ye bekwa akoye calculation no ne ya hwe statement no ye no beto so akire ho why menso me dase papa nti eja ma yenfa nkonkon ho na yenkoye statement no mobile money de no se 4,000 edi kan aba ene de physical wogi tum se de aka nyina no send ko no an phone so pacha matinti e be statement no me kura send 60 million okay me no makra om ha matinti eja ye be hwe ne aye sa calculation no why nti mo am frefre send messages complaining about papa sofo no case we ne de aba papa we eja say wo so woden complain kagwade nye one eja ne nam amena nam na menso oje me de sa eno obegina afidie no so wanka mimi ni so papa yi mani bi kura ni wo memo hema enti papa sofo age won so de 75 sa oye den na ma kagwade ni mo on so oye me ban de oye won so ba connection ai si mo fra papa sofo nyina so na so e fra osen me de kofi nimo nimo waje 7,000 say won so obeye wo ba connection no de na ekwen on so immigration mo fra papa sofo e wo ba mi nim say o kan jama yi hu nti na ma mi san kwan so ya asemo mo fra papa sofo nto so na eja ni mo so de ne de ataso na messages any calls a enama chire no I see order de hen so number busy papa sofo eja ni mo enso de ne de aba beta so ntima my phone nye stable na yentime ne won kasa calls a efi kuro ne so ba messages ne nsemo no me de abeto manim na meka wa won so wo case about him wo ne ho asem bi wabu afaso bia no won so betimi aba eja ba last week ton enru ne so da baba sign na edu ne so etu so betimi aba but ebi ni say eja ni mo still number busy ebi ni say eja ni mo enso de ne dia eja ni mo de no so ye den na we are that for men na wo edwuma nti omobi first work we no na ayo Mate papa sofo aba papa sofo hello eja papa mama me die we de kafro na yegusu a me ne wone opani o hene ba de asiya na eja ni mo nso so de ne de abeto so eja ni mo nso wa ha o se ne 7,000 aba abedu wo say 7,500 abedu wo so de ne ba kwa immigration ono so ni mo no me pa cho the same ti me ko akasa sin afa dwuma dwuma sika nyina ma wo mo enti eja ni mo de ne so June me pa cho asa me je me no makasa no pa yo enti mi pa cho papa sofo eja ni mo de no so uji tum say 7,500 7,500 okay some do mu nyina bia mi pa cho mate
eti sese June ye gi sika mienu matepa gya ni mo pacho so wate papa so so nso ka June for ne ho nti obetua ma wo why ene ne kasa o mu nya ya we matepa nti agya ye da se na papa so for ma menka bibi ansa na wafiri ahoma ne so messages ene calls a eba me so no ba me de aba manim na meka se bibi sa de a ene ya na wam wani ada ho ne ba bi because wo mo efrefre ne dɔɔso because what's my head then? For sending messages, sir. We know was our contract year be. I will find him, mammy. I don't know. Do mo church want me me no be kasa we chire. Na ya hwe ye nim why? Me da say. Asemo ma menko enidaso or herbal clinic. Doctor Elder Osunana na te say. Yangopa adumo me nia. De nyame ase de da ko mu ye fi kawa na so na na say. We ye safua. Ye de bie de. Pono ben ya na ye de bie obi akoma.